Mede ɛyɛ nana ɔboa aman from pɔn na mene late kubase abɔntendɔm hene. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɔman bi areka ɛyɛ Akatamansu ward. Yɛnim sɛ ɛyɛ on the 7th August yɛ bɛyɛ yi a wɔn a wɔboae ɛde kɔ ako no nyinaa no yɛ sɛ saa on the 7th August no ne yɛrenya 200 years. Nti yɛfrɛ wo ba ha na yɛn nso late kubase man role a yɛplay wɔ mu ɛde boa Ghana man ne yɛpɛ sɛ ɔman nyinaa te ɛno nti na yɛfrɛ wo ba ha no. Basɛsɛ baabi a yɛadu yi sɛ wowɔ asɛm foforɔ bisa deɛ a mɛma wato ama ɛyɛ me nua lawyer Topra na wato aso ama yɛ. Awia nnwummerɛ de mekyia Ghana man, mekyia Eastern Region Traditional Council, na masen akyia Akuapem Traditional Council, na mekyia late kubase man nyinaa. Ɔkasa yi a mebɛkasa yi efi late kubase. Nea yɛpɛ sɛ yɛma atiefo ehu ne sɛ woba Akuapem man mu a late kubase nkuro no ɛyɛ kuro mmienu. Yɛwɔ late kubase ɛna yɛwɔ late ahenase. Nti sɛ wohwɛ Akuapem kora mpo a 3 groups ɛna ɛtew Akuapem. Yɛwɔ Ɔkremanum, there's 5 towns a yɛfi Ɔkre. Ɛna yɛwɔ Guamɛnson, na woka Guamɛnson a yɛka late kubase, late ahenase, Abotakyi, Mampɔn, Tutu, Ɔbosomase. Ɔmo na ɔbobɔ mu a na ɔmo ayɛ Guamɛnson no. Nti late kubase fo na yɛkasa yi. Na yɛrekasa afa akoten a yɛn nenanom yɛn mpanyinifo edi fa the Akatamansu war a esi 200 years ni. So coming 7th August ɛyɛ 200 years pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ ebesi Friday a Akatamansu war a ɛyɛ ntɔkwaw a governor edi all the villages and towns a ɛwɔ the coast ɛde kotia asantefo no ɛno ho asɛm. Na deɛ yɛbɛyɛ ne sɛ dwumadi a late kubase edi during that war no ɛna yɛle celebrate. Nti sɛ yɛle celebrate a yɛ celebrate yɛn nenanom ɔmo courage ɛne victory a ɔmo nyae during the Akatamansu war. So we have program line up a yɛ line up a yɛbɛyɛ throughout 2 days. Nti program no bɛ start on the 6th of August. Ɛyɛ Thursday. Nti tete no yɛsɛ sɛ yɛbɛkɔ ko a deɛ yɛyɛ de sɛ yɛnoa ɛko no. Nti on the 6th of August, which is Thursday no, late kubase man nyinaa ne n'ahemfo, emu nkɔla, emu mpanyin ɛne youth ne nyinaa bɛhyia ɛwɔ baabi ɛwɔ lata yɛfrɛ hɔ no Asubɔnten ano. Na nnwumire no yɛhyia a tete no sɛ yɛrekɔ ko a yɛnoa ko no. Nti yɛbakɔhyia ɛwɔ Asubɔnten ano na yɛanoa ko no. Na yɛnoa ko no nso a asafo hene ɛne asafo mba bɛdi akoten fi saa mmerɛ na kɔpem the next morning, which is Friday on the 7th of August. Na Friday on the 7th of August no du a anɔpa nana otu ɔkogye afena ɛne ne mpanyini ɛbɛkɔ efi a ɛwɔ late kubase hanom. Nkurɔfo dodo ne nkurɔfokuw a ɔmo di akoten ɛwɔ ɔko ne mu no yɛbɛkɔ obiara fi ne akɔyi apae. Na apae ne mu no yɛbɛkae mpanyinfo a ɔmo tɔree na yɛyi apae nso akyerɛ ɔmo sɛ yɛn nso a yɛaka no ɔko bebree ɛda yɛn anim. Nti ɔmo ma yɛn ahoɔden, ɔmo ma yɛn sika, ɔmo ma yɛn nyansa a yɛbɛtumi de apagya late kubase man. Nti yɛn no yɛbɛyɛ no from anɔpa 6:30 to 9:30. Na ɛbɔ 10 o'clock a akode ɛne nneɛma a yɛnyaa wɔ ntɔkwaw ne mu no yɛde ne nyinaa bɛba plaza hanom Deba grounds ne yɛde abɛgu plaza hall. Na wo ba na wo wakɔhwɛ wokura token a wode bɛba na wakɔhwɛ. Na nneɛma bi ɛne akofena golden sword a yɛgye fi asantefo ne hɔnom yɛde bɛba
yɛgye ɛkyɛ ɛwɔ ntɔkwa nim yɛde bɛba yɛgye kɔnmuadeɛ ɛwɔ ntɔkwa nim ɛno nso yɛde bɛba nneɛma wei nyinaa no yɛnya no wɔ Akatamansu wall nim nti yɛde bɛba but aside that no committee chairman and the committee secretary and all the members of the committee nso ama me ho akwanya sɛ enyiama nso a yɛsan nya no wɔ Sokode wall nim a bebree na afɛ no Anglo wall no nso yɛmfa nka ho nti bibi te sɛ nnawuruta a yɛnya wɔ Sokode wall nim yɛde bɛba yɛnya bansere a yɛde to nsa ase abɔ nnawuruta no yɛde bɛba akongua na yɛkɔdu ya nanka anwonafo no kɔtwa na nakwadade ti de agu so na yɛfae no akongua no so wɔ hanom yɛde bɛba ɔmo suman a yɛfrɛ no dadwo a ɛyɛ ɔwɔ suman a yɛfa bae no so ne nyinaa yɛde bɛba na Ghana man Eastern region ɛne akuapem man nyinaa aba abɛhwɛ nti ɛno no bɛ start from 9:30 up to 2:30 na ɛbɔ 2:30 a nneɛma yi a yɛakeka ho asɛm yi yɛde ne nyinaa bɛgu apakan mu na yɛde gu apakan mu a yɛde bamkyin ɛbɛsi so na yɛde afi Late Plaza straight to Presby na Presby junction ne yɛakɔdan yɛn ho ne yɛde aba na n'anwummerɛ mu around 6:30 no yɛbɛyɛ lectures ɛwɔ Plaza na lectures no yɛakyɛ mu 2 the first part of the lectures no ɛyɛ sɛ obi ana ɔpanyinimu bi ba bɛkyerɛ Ghana man ɛne Late man anamɔ a yɛtu fi Greater Accra so our migration from Greater Accra through Anwebi to the present day Late Kubase that will be the first part of the lectures now the second part of the lectures no so no ayɛ our contribution to the Akatamansu wall and then our contribution to the Anglo and the Sokode wall. In conclusion, me pese me foto gwa kasa kakra. Enumode. Me name ane ene no na bri ebo eni bri anti which is the Gwan language. Ne ete ene hia ne kai yi be ya ne a. Oso kwes wuri ni be ya ne a letenkre ebu wuta no mbu Ghana o mamonti ombo Africa ana uwu yasi monte kre mania ni uwu yokwebe on the 7th of August wodembea in amodem corner letter Kubase 200 years ago during the Akatamansu war ania and the corona on the pair be letter no na be boa this particular occasion ne ewure etedebo mengwase in 30 amine Osabene Tingon Adjoso Teacher Mante Onokwase Bonsra Letters Sasepe Amosabu Chene Sasso Pram Pram Mingo Dodowa and the Tredeba Potre one pe one saw the boo Nyaku Krum one pe Adjoso so Kuyabe Kwe Krum una so da bo to pre kura una de bo duabone una de bo duakwa oso kuabe na twemo hini bobomete be boa dwumedimo ni be dem da ne kura pe ne wese wo yete ka mbiri ma ni wo hu create ne da ne ma nuriji lete ni lete incredible wute no ofo wo de bo kwa ni hia okebe ni program ete ni be bomu a igbo kuti ni igbo program ete Ghana pe be so afite ni afi okwa nso ya anybody celebrated this particular program now so and no na nkwe ite na ye mo a ye hwe na sute no na betutu yu anamo nyakopo sura wo na pe na sura wo na pe no na de be nso ya amutu na be fo asumdwete na wo na duo so ya amutu na wo na be lutu fro na be na isura kre no na bomente wo na betwie na nyakopo be fe wo na bati na be fe wo na bati wo na wu be yoso from ene be one na so aka mwane ne de menhia ne na one pe nkwe yo letoma be epe Kenya eligi enyina lawyer nken yebo ele program te ne be boy ya ne kure eni mu de pe antre o ma pe
wiase pɛɛ bɛɛ ni hia dɔm amba na bɛɛ ni program tɛrɛ bi ba ɛbɛ yo le tantere ɔma ɛni ye bonko ne ama Ghana ɔman because unka nyine ampo aka ɔma na nka ɛnyɛre ye Ghana kaka bɛ anka gilete because gwansa ɛni gi the main first settlers ɛbɔ Ghana ne tɔkɔ ɛla yesia unka ni nyine mpo gi ɔfrɛ ɔko gi afana wasa ɔbɛka saa nyine bɛn asia ine lawyer yɛ kawute na so ne yere ni anso mpo ne bɛn ne bɛbɛkye saa afana etie ne reka yesa saa afana etesu ne ene gi agemfra ene gi okogi amfra ene pebe ne bebe boya ni programa ibo program ete nkobati si me na antroma ene wiase pele tese pe antre kuro pe me no sokoya amen ene no sokoya enkwen. Every meal deserves a touch of greatness, packed with rich, deep flavors. Discover authentic flavor. Kwapim TV. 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 Bepauso. Hein.